Yɛhwɛ Nana Addo, so far, n'amammuo no, deɛ mmɔdenbɔ no sɛn na ɛteɛ, wohu ne sɛn, ɛsɔ w'ani, ansɔ w'ani, ɛna state a ɔde awura mu ɔman yi, sɛ wɔka tua kɔ soro na. Right, meda ase, me nua Kebi, ɛwɔ akwanya wode ama yɛn na Ɔpem soɔ. Yɛde ɛnase kɛseɛ nso bɛma ɔpem soɔ atiefoɔ ɛne wɔn a daa ne da wɔn nya bere na wɔn de wɔn afidie ɛtoa, because mfidie bebree naa na ɛwɔ Asanteman mu ase nso, sɛ obi de n'afidie toa na ayɛ sɛ ɔwɔ gyidie wɔ ɔpem soɔ radio yi mu sɛ yɛka nsɛm a ɛyɛ nɔkorɛ ne sɛdeɛ ɛsi teɛ no na yɛde ma wɔn. Na memfa akwanya yi so na menna ɔpem soɔ leadership nso so ase, ɛfiri sɛ wɔn rebɔ adwumaso yie paa, ɛfiri sɛ nneɛma ahodoɔ a wotumi sɛ ɔpem soɔ de ma Asanteman ne ɔman Ghana no, ɛyɛ nneɛma a ɛboa and ɛyɛ seasonal things. But ma menhyɛ aseɛ mfiri Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na mmɛmmuo no, sɛdeɛ wodi kan kan no, nneɛma a ɛkɔɔ so ne sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ. But ma me nzoom mfiri reshuffling a na mo ɛreka ho asɛm no. Sɛ wohwɛ amammuo sɛdeɛ ɛsi ahyehyɛ amammuo no a, reshuffling ɛyɛ adeɛ a ɛka ho yie na ɛboa ɛma amammuo no ɛtumi ɛkɔ sɛdeɛ ɛsɛ ɛtumi ɛkɔ no. Na mahu sɛ na moka reshuffling asɛm no na mo ɛsi na mo ka finance minister no ho asɛm bebree, but ɛma ɛwerɛ mfi sɛ na ɛnyɛ finance minister no nko a ɛne obi a na saa berɛ no mu no na ɔman Ghana ɛhwehwɛ sɛ ɔbɛsesa no, because finance minister deɛ, ɔno ne obi a mɛka no sɛ MPs no ɛba abɔnten bɛka deɛ, but ne yɛwɔ nkurɔfoɔ binom nso hyehyɛ hɔ a na Ghanafoɔ ɛɛka no. Deɛ ma finance minister deɛ no baeɛ no, mo sɛ that was the time a na dollar ne cedi no ɛkɔ Amerika paa. Ɛfiri soro na ate ba fam bambambam, wɔhwe hɔ saa. Cedi si ba fam na dollar ɛkɔ soro, nti dollar ne ɛboro cedi ne saa. That was the same time a traders ɛ complaining na food prices, wonim sɛ the moment a food prices bɛkɔ soro no, even the personal, mɛka sɛ the lower class Ghanaian na wɔnni sika no, ɔno kora feel ɔhu, because dollar kɔ soro, cedi ne nyɛ hwee, nti ɛbɛma ne yɛ clearly mpo deɛ onim hwee koraa nim sɛ Ghana sika asɛm no ayɛ biribi wɔ hɔ. Ɛnyɛ ɛnyɛ na akɔtɔ kontomire kɔ tumi ka hwɛ no ka sɛ dollar no kɔ soro. Mewa. Ɔpem soɔ. Yɛ import, nti nea meka nyinaa no sɛ, nti mepɛ sɛ me highlight nipa mmienu mmiɛnsa bi a saa berɛ no mu no na Ghanafoɔ no bebree no nso ɛreka sɛ ɔnsesa, wantie a wanyɛ nsesaeɛ. Ebi ɛyɛ the health minister. Wohwɛ saa berɛ no mu no a, health minister ɔkɔyɛɛ some COVID-19 drugs no deals binom ne nneɛma binom a wotumi sɛ saa berɛ no Ghanafoɔ se hɛ papa yɛtua no sika koraa boro ɔnyɛ deɛ yɛde gyeɛ so, Nana Addo aban o. Ɛna meka no nti na yɛ ɛyi health minister Health na asɛ minister. ɛyɛ ayɛ normal. Ɛna ɛkɔ bisa no nso, ɔsi o he that ɔyɛ no in hurry because of sɛ na nipa nkwa ɛyɛ at stake ne saa nneɛma. Ɛna ebisa sɛ saa nneɛma no koraa no, ɛna wɔn sɛ saa abirɛ no mu no, nneɛma a Ghanafoɔ bu fu no kɛse koraa yɛ, yɛwɔ nkurɔfoɔ a wobɛtumi ne saa drugs foɔ no deal direct, but Ghanafoɔ so no, yɛn mpɛ sɛ yɛpɛ middleman a yɛkɔ hu Dubai ni bi koraa ma no bɛyɛ intermediary a sika no ɔgye ne saa no. Nti saa abirɛ no mu, Ghanafoɔ so, No, this man is not qualified to be our health minister," nti sesa no ma yɛn. Ghana Nana Addo sɛ, oh, no, agric minister ɛ kyerɛ ɔso ɔba bɛbɛ president adi. Sputnik V ho nsɛnsɛm Me sɛ say, wɔtumi bɛka kyerɛ sɛ wɔnyɛ wrong bia minister ka sɛ wɔnyɛ Na ɔnyɛ wrong, that is, nti ɔno no ɛyɛ adeɛ a in fact na ohia reshuffling paa nso so. Nana Addo ama n'ani akɔ agric minister. Wonim saa abirɛ nneɛma a mebu fu no kɛse paa sɛ Ghanafoɔ se agric minister yi wokɔɔ waso yɛ hɔ no, yɛnhu nsesaeɛ bia, yɛnhu nneɛma bi a ɔso anuane boɔ nyɛ den, nti akwan a mɛfa so approve akyerɛ mo sɛ aduane boɔ nyɛ den ne sɛ mommra me ministry ɛmɛtɔ bɔɔdeɛ. Ah! Asɛ ɛdi agorɔ. Like, I don't get it. Nti yɛ you as a minister sɛ bɛtɔn bɔɔdeɛ wɔ office, how? Now don't call me, yɛde adɔma ɛde asi bɔɔdeɛ so. The whole Ghana yɛka sɛ panyin Like panyin tena hɔ ndwene a na wakɔ sɛ makɔtɔ bɔɔdeɛ ne ɛyɛ bɛgu Bankye ministry anim hɔ ah, sɛ nti mommra mmɛtɔ na sɛ- wo even ɔmo a ɔmo te Kaneshie koraa mpo nyinaa ka sɛ ɔmo bɔ ama saa. You see, asɛ ni mi onim nti mpanyinfoɔ nso na ɛyɛ sɛ o. Exactly, na wei na president wonya reshuffle, wohwɛ no sɛ ɛyɛ ɔntoa so nyɛ. Honourable ɔyive ɔno ɔde sɛn ɛdeɛ wɔ sɛn ɛy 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 ɔn hwan a ɛy agric minister yi koraa o. Osɔfiri, osɔfiri ye. Yeah, oh, sure. Osɔfiri ye. Akoto. Osu akoto. Ah, akoto. Osu Na akoto. mepɛ. Akoto afiri yie aha, akoto na mepɛ. Akoto na akoto afiri yie ana wotɔn bɔdeɛ wɔ ministry how? No, nti this were the things ɛna Wokae sɛ ɔmokɔ primaries na ɔno sɛ yi nti ne picture ɔmo yɛ na ɔmo de bɔdeɛ na ogyina asɛm ase saa sɛ mpanyimfoɔ a ɛwɔ kurom hanom duru baabi ɔmo di nkoraa no, ɔmo di yɛ hwammɔ. Ah, Woahwɛ no akɔ ano akɔ pa akɔka ɛna deɛ. Meka no nti no Baako bi wɔ mu yɛ aka n'asɛm na metwɛn so anka mɛ Amoako Ata ananya wɔde ɔno yɛ the fourth person. Ɔde sɛ ɔne Amoako Ata I road minister. Minister. Oh, Ɔpem soɔ. yɛnkɔ dansɔre a wosɛ roto wɔtwam. Like you see, these are some of the things a nanka yɛhwɛ sɛ president wobɛ atea me ehu sɛ yes, you are ready to protect the public purse, but ne nyinaa mu no, Nana se o, ɛyɛ, mo ntoa so nkɔ o, mo nyɛ adwuma no. Biribiara o nsi. Biribiara nsi yɛ, mo ntoa so. Good, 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 good. Oh, nti this were the things a sɛ yɛanhwɛ yɛ ɛbɛka sɛ finance minister no nkoa, but na nyɛ finance minister nkoa na reshuffle no na ɛsɛ ɔyɛ, but nipa bebree wɔ hɔ a na mamuo mu no na Ghanafoɔ hwehwɛ sɛ wɔbɛtumi ayɛ reshuffling. Deɛ nti a reshuffling no ɛho hia no sɛ obi ɛyɛ adeɛ bi na sɛ ɛnya a, wosesa na ɛma obi ɛwɔ ne sector hɔnom nso a n'ani kɔ adwuma a ɔyɛ no ho sɛ maanyɛ ne yie a, ɛbɛma nipa yi nso so ayi me afiri hɔ. But sɛ obi yɛ adeɛ bi na sɛ ɛnyɛ na ɔso toa so na yɛ a, ɛbɛma obia bɛ relax na obia ɛyɛ n'adwuma sɛdeɛ ɔpɛ na anaasɛ sɛdeɛ ɔno n'adwene mu no ohun sɛ esi ɛteɛ. Na me question a mebisa ama yɛn atiefoɔ nso so ɛne me asusu ho ɛyɛ sɛ wohwɛ Joe ɛɛ Boakye Agyarko a yɛn president Nana Addo Dankwa Akufo Addo no ho asɛm bae a ɔmaa no reshuffle anaasɛ ɔyi no firi that ministry na na ɔwɔ no ɛde no ɛkɔ sɛ ɔnkɔ fie, na comparing ɔno no mistakes na ɔyɛ anaasɛ crime na ɔno no yɛ no to saa ministers yi a mabobɔ ɔmo din na deɛ ɔhe na mɛka no sɛ the magnitude no na ɛyɛ very high a ehia sɛ Nana Addo woyɛ reshuffling? Oh, and saa reshuffling na Nana Addo ɛyɛ no, in fact, ɛno no ma Ghanafoɔ bebree na nya adwene sɛ no, Nana Addo nepotism no ɛyɛ very high ɛwɔ n'amamuo mu. Nti no ɛno ka ho bi paa na mɛka no sɛ in fact Ghanafoɔ edwa Nana Addo ɛne n'amamuo no. Na amame mmra no State of the Nations Address no so, na sɛ mehwɛ nneɛma a ɔbɛkeka no wɔ Parliament House hɔnom a, mehu sɛ fans no bi wɔ hɔ a na ɛnyɛ ne fans, but ɔgye ɛde bɔ ne bo. Saa. Medals no bi wɔ hɔ a na ɛnyɛ ne dea. Oh yes. One sɛ Ghana for your this problem sɛ obi amamuo period no, sɛ bibi pa bi kɔ so deɛ a, ɔgye credit no, ba bibi bɔne kɔ so deɛ a, na ɔno no ɛpɛ sɛ ɔtwe ne ho firi. Sɛ bi na ɛkɔ ɛbɔ omi adeɛ no. Exactly, because wohwɛ ne State of the Nations Address na nneɛma bi na ɔabobɔ so na ɔn sɛ Ghana fo bebree n'aka sɛ o, Nana Addo na ne mpaebɔ ne ne dream nyinaa no sɛ ɔba abɛyɛ president, and ampa so ne State of the Nations Address no ɔka ho asɛm. Ɔsɛ it was his dream thing, it was his ambition sɛ ɔbɛtumi aba abɛyɛ president, and ampa ampa so Nyame adom ɔba abɛyɛ president. Enti ɛyɛ ade a ɔka ho asɛm a na ɛnyɛ akyinye a te sɛ Ghanafoɔ nsɛm a moka sɛ Nana Addo ɛnyɛ ɔman no yiedie bi anaasɛ bia biribi soronko bi na ɔno n'aso ho daeɛ sɛ ɔde ɛba abɛka amamu no ɛyɛ ne dream. Wɔn kasa bi nso asɛ nyɛ fɛ. Oh, but say ɔbɛ confirm say it was his dream to become a president, and really he has became. Oh, and so wohwɛ ne nneɛma no bi no a ɔbɔ so a meka sɛ na ɛnyɛ ne fans a ɔyɛ about the chieftaincy issues, because wohwɛ Dagbon issues in asofo a Nana Addo do ɛyɛ ne regime ɛna peace no etumi ɛ ɛ settle wɔ hɔ no, but na nka mehwɛ sɛ ebi anka ɔde the honour ɛde bɛma neɛ the honour is due to. Nkɔnfama wɔn. Mene Kofi, yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɔman Ghana yɛ team wei no, Dagbon asomdwe baa hɔ nom a ɛsie no ɔmo smoking from the peace pipe no. Otumfoɔ. Exactly, Asantemanwura wate aseɛ. Ɛna ɔwɔ akɔgye fans nafa. Wakɔgye fans no afa sɛ kyɛ sɛ ne tɛna no wahwɛ sɛ peace atumi ayɛ den awerɛ ni wɔ hɔ nom Na ne saa no. bɔnsɛnsɛm wokɔ kofoɔ nom a nanom ne ndi nkɔmɔ sɛ ɔno ɔka no sɛ na mamu deɛ hete no yɛ saa nsɛnsɛm a Otumfoɔ na ahwɛ a ɛna ɔda so ka ho asɛm. Okay, Jack Torontos. Ɔse Ture is ten, and in fact ɛyɛ ade a sɛ wahwɛ ama that peace no atumi awerɛ ni ɔno. Though yes, it's true sɛ ɛyɛ ne period, but nea na nka mehwehwɛ no sɛ ɛnka ɔbɛtumi ama the acknowledgement no ha ɛwɔ the role a Asantemanwura play yɛ in bringing that peace no ɛwɔ hɔnom no na ɛtumi ɛbɛduru mpɛmpɛn so. And sɛ wohwɛ the galamsey fight na ɛyɛ a menim sɛ borɔfo no a yɛyɛ tae ka no na ɛyɛ a yɛduru baabi a yɛnte ase anaasɛ because ɔse Ɔde the galamsey fight no, ɔde n'akonya koraa bɛto Ɔde bɛto ɔbɛto hɔ sɛ wɔntumi wɔntumi anyɛ. Amfight a, nti yɛn bisa sɛ otumi yɛ anaa? Na wo na afiri sɛ bi a wɔntumi, wɔn de ɔsɛ ɔbɔ no mmɔden paa. Nti wobɔ ho mmɔden kɔduru sɛn? Ɛmbɛmbɛ so ɔbɛnti sɛ ɛna Ghana yɛn nsuo nyinaa asɛ yi, wobɔ ho mmɔden kɔduru sɛn? Nti wode w'akonya no too hɔ anaa? No, dabi, woantumi afo w'akonya no ntoɔ sɛdeɛ woka wo asɛm no. But ɛno nso so na ɔde bɔ no ho safoɔ ne sɛ mfa ɔbaeɛ no galamsey fight, ɔbaa foforɔ ɔte galam stop, galam fight, galam hwanhwan. Nti sɛ ɛkɔsii sɛ, you see, nti these are some of the things a mɛka no sɛ ɔka no wɔ the State of the Nations Address no mu a, in fact, the light a na nka ebi a mehwɛ sɛ ebi a ɔbɛtumi ɛde ato hɔnom no, to me no, manhyɛ da ɛnhu that light. Na ɔsan ɛka biribi fa gold production and refinery. Ɔka no, ɔse yɛn sɛsie mpo koraa no, yɛtu South Africa fo. Ɔse sɛsie in terms of gold production no koraa no, sɛsie Ghana baabi a yɛnenam no, in fact, yɛnenam high scale so. This around, nti the question a mebisa ne sɛ, nti na nka mehwɛ sɛ nka wɔbɛtumi aquantify ama yɛn those revenue a gold production anaasɛ that gold refinement no yɛtumi yɛde ɛnya, ɛne nneɛma a yɛde saa sika no yɛde ɛde wura, because ɛyɛ ama mempɛ ne sɛ sika a yɛsi wo yɛde kɔ central bank anaasɛ yɛde wura governance no. Ɔpem soɔ. Ɔn sɛ nneɛma a yɛn former President Kufuor na mɛmu no ɛyɛ very different and unique from the other governance no nyinaa. Ɛne sɛ Nana Addo mesi Nana Addo ayi, yɛn former President Kufuor ɔkɔɔ HIPC no no schools na ɔbɛsisi ɛno nyinaa, wobɛhu sɛ wobɛkɔ no na ɛbɔ hɔ HIPC benefit. Wobɛhu sɛ nneɛma no bebree wɔ hɔnom a na ayɛ sɛ wayɛ emboldly ɛwɔ wayɛ emboldment ɛyɛ den ɛwɔ hɔ. Ebi a wei efiri ha se nti sɛ nka ebi a biribi se no, ɔno no ka sɛ de bɛyɛ nka yɛnom na yɛ follow no about ne production ne nneɛma a ɔyɛ yɛ ɛwɔ n'amamuo mu no, nka otumi sisi nneɛma bi no nso sɛ ebia gold production no, ɛnfa so a yɛnya firi mu no, ɛno no yɛtumi de ayɛ saa A, B, C, D ne ɛho sɛ, ah, okay, ɛne ɛyɛ nokorɛ. But sɛ woka no sɛ o sɛsie no for the gold production deɛ, Ghana sɛsie no koraa no yɛtumi atwa South Africa foɔ mu na yɛkɔ anim no n'asefoɔ a, ɛno no ɛyɛ ade a mɛhu no sɛ ɛyɛ asɛm ka kɛkɛ. It's on paper ɛna wo wode ba bɛdaadaa, but practically anaasɛ reality na ankasa no, memehu sɛ ɛwɔ ground sɛ ebia biribi sɛ ɛwɔ hɔ, but it's just on the paper ɛna wode ba bɛde si wi, anaasɛ because ɛyɛ constitution na mandate you sɛ bra na bɛka biribi kyerɛ yɛn no, ɛna wɔn nso so wama o secretaries na akoro nkyerɛ biribi ɛde agu nkrataa so na agya ɔba bɛkenka ɛde ama yɛn. So free senior high school and TVET no, ɔka ho asɛm, but ɛno no deɛ, sɛdeɛ ɛka no yɛ abasobɔdeɛ. Ɛno no ɛyɛ ne fans a, because ɔno ɛna ɔde Napo honourable ɛne other people ɛde wɔn kɔ education sector ɛma wɔn tumi de ba. Nti ɔka sɛ about 5.7 million young people ɛna wɔn atumi benefit from that. That's why I say memo highlighted the education sector. After Napo, Napo did well in that sector. And after Napo no, Adutwum so abɔ Ɔno dwuma nso paa. Wabɛtoa so. I think sɛ Adutwum obi a me de bi a meka no, maybe we find time and talk about the winner takes all. Ɛyɛ adeɛ mu a ɔman the winner takes all effect ɛwɔ yɛ democracy no mu no. Wohwɛ dwumadie a Adutwum ɔbɔ ɔtoa adwuma. So firi Napo dwumadie as education minister deɛ wayɛ, especially with the STEM de bia meka ho asɛm. Nti wodwene ho sɛ wei nyina akyi na yɛato saa aban agu, menim how Mahama ɔbɛ treat that sector ɛne what Adutwum ɛfiri aseɛ no. Sɛ nyɛ saa a, maybe masa ana mema mo a ɛnka ho asɛm na Okay, mema wo no. Education sɛnsɛm. Education hɔ deɛ, ɔhu sɛ sɛ wɔyɛ studies no ba a, NPP foɔ committee no, ɛnyɛ me nwanwa sɛ report wɔn bɛnya from the education sector no, nsɛm bi wɔ hɔ a wɔn ankasa ho bɛdwiri wɔn. Ɛna as much as a nipa dodoɔ no nim sɛ free senior high ɛyɛ good, ɛboa wɔn a wɔnni bi no, na atikyafoɔ, akyerɛkyerɛfoɔ no bebree nso wɔn ani nye ho. Ɛna wotie anɔba nso so a, ɔmampanin a yɛyi na ɔde ama wɔn na ɔbɛba na ɔde maa wɔn na ɔho sɛ yɛ baabi a na nkɔfoɔ anya kokofuo wɔ hɔ, wɔn didi yie paa, ɛna wɔama wɔn assurance sɛ saa akonnwa no ɛyɛ dɛn ɛba biem. Free senior high challenge baako so ɛbaeɛ no yɛ saa private schools no. Ɔmo hyɛ aseɛ foforɔ. Mekae sɛdeɛ na ɔka Dr. na Matthew Poku Prempeh, mekae me namfofoɔ na ɔmo wɔ schools free private schools, senior high schools. Ebinom anya akwanya ɛde ɔmo proposal akɔ sɛ ɔmo hwɛ sɛ aban no bɛ factor because of infrastructure yɛ bia na aban bɛ consider sɛdeɛ ɔmo yɛ mission schools no na ka ɔmo akɔnto that terms yɛ bia ɔmo no bɛfa nkɔla no, aban bɛtua teacherfoɔ no ka, ɔmo bɛnya some percentage bi na ka saa infrastructure development yɛ aban ka ho asɛm yi ka yɛ bia ka ɔmo take into. But sɛ ɔmo amfa, nti ɛno no bɛ affect private schools a ɛma private senior high schools no bebree no ɛyɛ dɛn egui. Nkurɔfoɔ wɔ saa yɛ a na ɔmo investment, ɔmo lose, ɔmo family ne nyinaa ka ho. Ɛna saa PTA nso so ho nsɛnsɛm yi, sɛdeɛ meka no, nkurɔfoɔ nkwan a na ɔmo sa wɔ hɔ a ɛnyɛ yie no, ɛno nso ɛyɛ baabi bebree a. Na sɛ pɛ yɛpɛ ɔma no yɛdi a, ɛne sɛ hɔ Nana de ɔboa yɛ paa. Me na me hɛ, ɛno deɛ, nsɛm no bi wɔ a wodeɛ report no bɛba no a, ɛyɛ den yɛ ɛbɛ leak, ɛyɛ den yɛ ɛbɛnya bi aka. But wohu sɛ wɔn bɛyɛ nhwehwɛmu bɛhu sɛ factors a leading man nkɔfoɔ bi tu tiaeɛ no, ɛno ka ho. Ɛna digitalization matter wɔ education sector yi a ɔwɔ sɛ ɔmo yɛ saa ɛyi no nyinaa, ɔmo digitalize teacherfoɔ no, ɔmo a ɔmo kɔ school wɔn sɛ teacherfoɔ duru baabi wobɛtie na schoolfoɔ no complaining. Obi wɔ no sɛ wɔgye leave a, ɛsɛ wɔde kɔyɛ ne business, but system na this time ɛwɔ no, wontumi ngye school no hɔ ɛnkɔ. Sɛneɛ ɛyɛ. Ɛbɔde ta. Nti education wɔ deɛ, Adutwum no wabɔ wɔn wɔde, but Adutwum politically no ɛwɔ challenges beebi a wɔn yɛfrɛ ne sɛn no sector no so na wɔn ani nye ho. Wotie baako a mɛtumi ahente sɛ wɔn report no bɛrɛ confirm ayɛ sɛ ayɛ sɛ ade no a ɔreyɛ no, wɔn sɛ nye bebree no na te ne policy na wɔde ɛɛba no, concept no, ɛnyɛ wɔn nyinaa na te aseɛ saa. Ɛna ɛsa baayɛ so sɛ nana meka no, adeɛ no ɛyɛ sika, ɛne sika na ɛkɔ implementation no, ehia sika ansa na ayɛ dɛ akɔ so. Ɛna finance minister sɛ ɔmampene so kɔfa na ɔno aso so ka ne baby a ka obetumi afa finance no nso so a sɛ wɔn no adi ka aka sɛ ka sikafoɔ ntua tɛmɛhwɛ a, ɛno nti na ɛyɛ na wɔhwɛ a na wɔn sabotage system. Mímí hu sɛ saa because na ntumi nkɔba sɛ adeɛ a w'ani ko ho a wɔsɛ nkurɔfoɔ nkɔ ne free na wɔn hia sika adidi ayɛ biribi a sika no mba na sika nso wɔ wɔn tumi tia mu akam ama headmaster tumi ma threat sɛ adeɛ bɛkye no yɛbɛtutu sukuu mu before sɛ adeɛ bɛkye no sika no aba. Sika no ɛda hɔ yɛ dɛ. Nti saa TVET no nkorɔ no bɛ nyinaa no nkɔfɔ bɔ. But Napo ne Adutwum hɔ no, wohwɛ adeɛ baako a wɔde bɔ Napo aba so yɛ frequent release of funds. Funds no yɛ. Napo so de nkurɔfoɔ nim no, wɔyɛ firm. Wɔno no na sɛ n'adeɛ baako a nkurɔfoɔ nim no do, nkurɔfoɔ wɔ ne different ayi, but wɔntwɛn. Nti na ɔhwɛ wɔne finance ministry no ɛnkɔ no saa asɛ gentleman ayi no because ɛwɔ sɛ sika ne ba na education sector no tumi wura no sɛdeɛ ɔno no ɔyɛ dɛ ɛpɛ no. Nti wotie wɔn a wɔn follow education wɔn a ne wɔn a wɔyɛ education adwuma a yɛne wɔn didi nkɔmɔ no a, wohwɛ Napo era no a, adeɛ baako na ɛboa no sɛ wɔn ɔsɛ Adutwum. Wohwɛ style no nso, ɔsɛ leadership style Adutwum, obi anim sɛ ne ɔno ne style no ɛyɛ that calmness, but Napo style no nso yɛ different so nti no. Ɛnyɛ Adutwum calmness na obi se ankɔ no sɛ paa no nkɔ sɛ na ɔfata sɛ ɔmo fa ɛtwi so sɛ ɔyɛ vice president na ɔno yɛ calm ba omi nso yɛ calm a, ɔmo mmienu no hɔ a na ɛbɛhiti ne yɔnko. Hold on, but ɔmo sɛ one thing a mímí saa ɛyɛ fɛ sɛ just ɛyɛ passing comment na Adutwum no, politically no, Adutwum wo de adwuma sɛ de wɔka no, wo de adwuma ma na ɔbɛyɛ, but Ghana yɛ politics no yɛyɛ no, Adutwum ɛnyɛ politics a ɔbɛtumi ayɛ saa adwuma no o. Gye sɛ kɛnɛ dagya pɔn wɔ ho. Ah, ɛsɛ yɛ bia ne style no yɛ bia ne yɛ bia ne ka ɔbɛyɛ vice deɛ a, ɔbɛsesa some of ne the way a wɔyɛ ne nneɛma no. Adutwum bɛtumi ne Ken akɔ. Ahan, na sɛ wei yɛ anaa Ken ne Bawumia. Wei yɛ hyɛ na wei yɛ ayɛ sɛ, but tèmi deɛ meka sɛ education hɔ sɛ no Napo nso education hɔ no. Ɔso do bɔkɔ ame Nkrumah no na ɔsɛ ne nyinaa. Ɔn sɛ ɛno no bi ɔn sɛ wohwɛ Bawumia no ne style na Bawumia no tumi play all. Ɔne so nyɛ hyɛ dɛ kɔka mo kɔ. Bawumia no nso otumi play all ayi, because wotie sɛ de Nana Addo wɔn mampɛrɛ gye Kufuor ba a, na yi sɛdeɛ wɔne na ayɛ adwuma na wɔhu no nafa na sɛ wɔtumi nna ayɛ adwuma 8 years ama no a publicly abɔ n'aba so several times sɛ wɔnyɛ ne bɔne daa, na sɛ wɔtumi ayɛ den ama ne gye ne ho yie a, ka yɛ bi a the style of Napo no ɛnyɛ adeɛ bɛyɛ difficult, because ɔyɛ Napo nso so a, na ɛyɛ ebi wɔ ɛyɛ perception, ɛyɛ wrong, ebi wɔ ɛyɛ wrong perception. Ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ saa. Sɛ wo bɛn na ohun sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛnyɛ saa, yɛ bi a ne public utterance na yɛ bi a, but wɔyɛ obi a wɔn a wɔn bɛn no no nim sɛ wɔyɛ that kind of ɛyɛ fine gentleman. Ti education mi no, wohwɛ a, ɛyɛ adeɛ baako a, yes, Adutwum wayɛ adeɛ, but wotie wɔn a wɔyɛ adwuma no a, wɔsɛ nansi yɛayɛ a wɔn to aba wie Charles fɔ no, wɔn aka wɔn ahyɛ aseɛ kasakasa ayɛ sɛ o wontumi ɛn make o concern. Nti na ayɛ sɛ na sɛ debia no ministry naa na wɔn push na wɔkɔ a, wobɛkae a, wɔn hyia a lot of meetings. Mekae ɛɛ yɛ frɛ sɛ NAGRAT, no NAGRAT, University Teachers Association. CETAG for. No, UTAC. Wobɛkae a, ɛberɛ a Evans Adɛmɛnsan wɔn na yɛ president, metie wɔn kɔ meet, a lot of meeting. Da bia nipa na ɔbɔ wɔn aba so yɛ yɛfrɛ sɛ Minister of Labour. Ebi wɔ na finance foɔ na wɔn na wɔn afrɛ meeting ne sɛ wɔn mmra no, wobɛkɔ na Minister of Education wɔ hɔ, na labour ɛwɔ hɔ, na ministry na ɔno no wɔn take decision a wɔn no bɛtumi akɔnfɛm sɛ sika no yɛbɛtumi atua no. Wɔn ma wotie ɔmo concerns nyinaa. Nti no na yɛ sɛ education wɔ no adeɛ na ɔmo yɛ yɛ sɛ yɛ sika a wɔsi yɛ nya wei a wɔsi yɛde yɛ adwuma saa adeɛ a, ɛneɛ yɛ so yɛbɛfa yɛn ho adwene. Ti education wɔ de, yes, but ɛnyɛ adeɛ a ɔmo bɛtumi asesa no, nyɛ adeɛ ɔmo bɛyɛ sɛ o ɛyɛ kɔfɔ obi aba na Adutwum a. Sɛ Mahama etumi yɛ saa, nkamani bɛgye ne ho paa. Mese ka NDC foɔ bɛyɛ demonstration akosi sɛ Mahama bɛfiri aban so. Sɛ ɔmo oyi ayi firi hɔ a. Sɛ ɔkɔfa Adutwum sɛ ɔnyɛ ne minister. Maame, mmra ha se na menya de wɔn sɛ education hɔnom na ankasa no, picture baako a ɛsɛ yɛhwɛ no sɛ Napo era no, na nea na Napo ɛ facilitate paa no ɛyɛ sɛ free senior high school no ɛbɛtumi atintim na ɛgyina hɔ brane. Na nea ɛbɛtumi ama free senior high school no atintim na ankasa no ɛyɛ the feeding ɛne the materials a ɛyɛ books ɛne uniforms a ɛbɛtumi ayɛ den akɔ. That was Napo's era, and ɛno no nhyɛ da nya adeɛ ehia bibi soronko bi anaasɛ girigiri bi a before sɛ Nana Addo ne wɔn books no koraa sɛ ne nkɔ saa. Ha. Ɛnyɛ Napo ta no na teachers esun about textbooks. Ɛna saa abirɛ no so na curriculum ne saa nneɛma no ho nsɛnsɛm na wɔn sɛ wɔn nkɔ online nkɔ pɛ data yi. Ewi akyɛ wɔn san sɛ wɔn lesson notes. Nti no Napo, that was Napo's regime, and time a Adutwum wọn sɛ minim sɛ wote saa rumours yi a sɛ eduru baabi na Napo ne Adutwum no na there was some struggle of bi ɛwɔ wɔn ntam, because na Adutwum was deputy, but nneɛma binom wɔ hɔnom a ɔno no pɛ sɛ implement a Napo ɛmma kwan ma ɔnyɛ. It was just this term nom ne saa nneɛma no ɛna na ɔno no pɛ sɛ ɔyɛ de ɔ push. Na sisi yɛ no, sɛdeɛ na editor in chief ɛka no, STEM no implementation no, me nua, ɛnyɛ easy. It involves a lot. Na wotie Nana Addo ne State of the Nations Address na ɔsɛ for now no deɛ, wɔn no atumi anya 20 STEM centers. Na STEM one center no, sɛ ɔmo no ɛyɛ quantify the amount ɛyɛ involve at the technological gadgets nom ne nneɛma a ɛsɛ ɔmo equip ɛwɔ mu ansa na ɛtumi ahyɛ aseɛ ɛyɛ function no, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ bɛtɛɛ. Oh, nti no Napo to mesi Napo for Adutwum to champion this cause na ankasa no, it demands a lot. Ɛno nti na ama eduru baabi a nneɛma no bi wɔ hɔnom ɔtwe a na ɛntumi ɛma na ama trigger a whole lot of things. But ɛna free senior high school implementation nso, nneɛma bi wɔ hɔnom a mehu no sɛ NPP ɔmo no an get things right, because ebi de sɛ aduane sɛ no, saa buffer stock issue na ankasa de, I didn't buy that idea sɛ obi ɛwɔ walewale obehia aduane a gye sɛ ebi a yɛde firi baabi. Ɛna yɛde ayɛ dɛ ɛde abrɛ no. Obi wɔ Techiman na ohia aduane a, gye sɛ ebia yɛde firi baabi na ɛde abrɛ. Meanwhile, Techiman no ankasa yɛ market kɛse a bayerɛ ne aburo ne biribiara wɔ, but wosi buffer stock wɔ baabi. Nti ɛno no ka ho bi na ama headmasters no binom anya saa challenge no. Nti sɛ Mahama se ɔno no bɛhwɛ, anaasɛ yɛn president a ɔreba yi se ɔbɛhwɛ na wayɛ reforms wɔ hɔnom a, yɛhwɛ sɛ obɛtumi ayɛ na wafactor saa nneɛma no, na ebia nnuane no ne saa nsɛnsɛm no obɛtumi adecentralize ama aba down to ɔmo level so. Na I think sɛ but na COVID-19 response nso, ɔka ho asɛm about how a osi manage. Yes, ɔmanage COVID-19 yɛ dɛ, but after the management no, sika no fa hɛn. Wonim sɛ COVID time na Nana Addo bɛkaa sɛ Ghanafoɔ nyɛ adwuma. Nti wɔde nsuo koraa akyɛ nso yɛtua de bɛmprɛ. COVID n'akyi no, yɛtua ho nhyɛ ɛnso so ayɛda so Yɛda so tua. tua. COVID levy no. Ah? Ah, yɛda so tua. Ɛno no akyi mpo kora, wode ti saa light no ne water no koraa no, after COVID no, ɛno no yɛtua no direct koraa. Ɔmo Na sɛ it was dɛ exactly ɔmo Yɛtua no directly. Tu ɔmo aka tua mu sɛ light ni ankaka ne Ghana Water ɔmo Na hyɛ sɛ da. nipa wu a wontumi nya no nti no. Ah, nti Na sɛ wɔte we know we know we don't know how to bring humans to life. Oh, back here. But we know how to bring economy. Nana Addo so deɛ mma ne gye ne ho no, ɔno no mentumi nka sɛ asɛm a ɔka no ɛnyɛ nokorɛ korɔ ɔwɔ vim. We know, but well, But when briefings na yɛ ɔmo de ma no now. True statement. Ne true statement. But just that me na m'ani anye ho sɛ woka kyerɛ sɛ wode kyɛ, yɛde kyɛ a, eh? You won't take it back. Na deɛ na ase ne true statement no. Sɛ nipa life can sɛ be sɛ nipa hwere ne nkwa a, ɔho sɛ wowɔ sika sɛn koraa na sɛ wohwere wo nkwa a, ɛnyɛ adeɛ sika bɛtumi agye wo nkwa. Ɛno deɛ no, but sɛ wɔhwɛ yɛ anim na wonim sɛ asɛm na woka kyerɛɛ no, ɛnyɛ saa na wobɛyɛ no. Bringing back the economy which was dead, and Nana promises that he knows how to bring back the economy to life no, it was at that time no deɛ maa na meka finance minister ɛn ɔkeka wei mu nyinaa wie na maa finance minister na ɔtoto paapa so ɛmaa minister. Na sɛ ebi ne yɛka sɛ wonim sɛ adeɛ no mo nhyehyɛeɛ mu no, yes, yɛ bi a yɛde credit mo ba, woka kyerɛ sɛ wode akyɛ yɛ na kyerɛ woasa aba bɛka ɛbɛka kyerɛ yɛ sɛ montua ka na mamfa nkyɛ mu a, wohu sɛ ɛyi yɛfrɛ sɛ ɛntwɛ yie. Ɛno na meka sɛ wohu sɛ yɛka wei nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a aban a ɔba ne da bi deɛ ɔbɛba na ɔmo a monya yi no, wonhwɛ Ghana ni foɔ anim ɛmbɛtwa yɛ abɛ ɛmbɛka ntorɔ nsɛm kyerɛ yɛ, because yɛnim sɛ aban sika ɛnhyɛ obi bɔtɔ na obi di ama, ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ deɛ ɔn ti kanakora no kyerɛ sɛ because of this challenge nti yɛ take this intervention, na akyire no yɛnim Ɔpem soɔ. ɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ dɛ ɛnyɛ sika no back ba. Ɔka kyerɛ sɛ ɔde akyɛ yɛ na wo sa sisi a nanu mekɔtɔ adeɛ, mehyɛ da hwɛ me ɛno no, Ɛwɔ mehyɛ da so, de ɛwɔ so. receipt no COVID-19 a. mehyɛ da de receipt no to hɔ Ɛwɔ so, ɛwɔ sɛ so. Kofi Buakye deɛ wobɛtumi abusa. Aye. Wobusa a Ɛwɔ so. na Na ɔde maka akyɛ. mede akyerɛ wo sɛ ayi no saa ayi COVID levy no ɛda so wɔ so. No, ɛda so wɔ so. Aha, Sɛ nka nkyɛn sɛ mo yɛgya atua Aha, okay. mobɛtua, monim ampɛ mo pa COVID foforɔ ba, mobɛtua. Ɔba yɛ mobɛtua twɛn mo yɛ twɛn ɛnkyɛ bia Enti, within wonim 120 days. Mese within 120 days. Nyame mfa saa ma monim na COVID foforɔ ba, mobɛtua baako na sɛ tua ni ho Chinafoɔ a yɛ yɛ na ɔmo hwɛ ɔmo ho sɛ yie o. wohu sɛ ɔmo asan pɛ ayɛ foforɔ abo saa nkurɔfo no. Okay, enti about the COVID-19, me sika na mebisa sɛ ɛwɔ he no. Ɔpem ɛyɛ- soɔ. Wotumi sɛ COVID no baeɛ no, in fact, yɛnya grant binom, nyenya sika bebree, but ɛno no ebi ɛyɛ akyire ɛyɛ munya grant bɛn na munya asɛ mopɛ sɛ mokyɛ sɛ Nana Addo nya sika nso aho grant bɛn na munya? World Bank de sika brɛ ade aseɛ, and apart from World Bank sika a wɔde baeɛ no mpo koraa no, other sources binom Who nso ne side ho deɛ. ɛmɔ nkeka ho. Ɛna the issue ni sɛ after wei ni nyinaa no, finance minister ɛbɛbu nkonta kyerɛ no, ɔse balance yɛ dɛ ɛkae na balance na ɛkae no nso ɛfae. Oh, sɛ Ate ase? Nti these were the things a ayɛ sɛ yɛbɛsi cathedral ma mo ne ade na mo pepere mo ho ana mo mpene. And ɔbɔbɔ ɔbɔ Agenda 111 so. In fact, it's a good initiative. In fact, aban a ɔba so yi no, megye di sɛ ɔba na ɔbɛtoa so a, ebetumi aboa, because na this wadi hu na onyaa ne sɛ ɔhwɛ sɛ every district biara betumi anya district hospital, though districts ni bi wɔ hɔ, ɔmo wɔ hospitals, but ɛyɛ private hospitals, and mmerɛ a ɛwɔ ho ne sɛ deɛ ɛho nsɛm ka no si teɛ no, ɛnte sɛ aban deɛ no. Nti sɛ aban hospital ɛwɔ district biara mu a, ebetumi aboa. Nti but menim deɛ, but before sɛ ɔba abɛkan no, from one of ɔmo communicators no, ɔka kyerɛ m sɛ one three of the Agenda 111 project no is completed and They are to commission or anaasɛ ɔmo commission koraa, but menim that detail no. Menim sɛ editor in chief sɛ Agenda 111 project wɔn bɛtumi awie bi a ne runs na wɔyɛɛ no na ayi ɔmo na commission a ɛyɛ adwuma is operation. Wɔn sɛ ɛyɛ one of the big ayi a Nana Addo yɛɛ a ɛfɛ, but yɛn mu bi na yɛ challenge ne sɛ yɛnim continuation challenge a yɛwɔ aban sesa ti na yɛ kɔhyɛn sɛ yes, ɛwɔ mu sɛ district ne bi ni bi, regions ne bi hia bi, but yɛkɔ no atego a ahwɛ a challenge bɛyɛ dɛ ɛbɛba. Wotie a, ɔka kyerɛ ɔmampanin a ɔreba no sɛ ɔhwɛ sɛ ɔbɛwie no nyinaa. Ɔmampanin a ɔba no nso sɛ ɔde ka kyerɛ Ghanafoɔ a wɔaraise concern about it. Nti ɛkyerɛ yɛn sɛ because see, sɛ yɛanhwɛ yie a yɛhwɛ Agenda 111, ɛdeɛ paa na ne si Nana Addo ho kwan sɛ, you see, yɛ great initiative, but sɛ si a yɛkasa yi, woba Ashanti Region a, ɛba health facilities a, Ashanti hia bi kyɛn Greater Accra. Bebree. And after Ashanti, maybe you consider Eastern Region, Bono, ɛne ade. Nti what stops you? Mɛtumi ayi mu 50 na mate me nsa ayɛ dɛn? Because deɛ wayɛ nyinaa, wo se wɔsesɛn wayɛ mu tere a wawie. And Oh, wait, not from Nana Addo, but one of their communicators. Just ayi ɔsɛ Dr Antonio Nsiasare, ɛyɛ presidential adviser, ɔyɛ obi nso a ɔyɛ media friend. Ɛyɛ efidie so nansi yɛ nam sɛ ɛyɛ bi a ho ɛyɛ frɛ sɛ adwuma ne nti na wɔ aha deɛ, efie deɛ, ɔno ano ayi. Wohwɛ a, project no deɛ, wɔn atumi ayɛ bi, ebi kɔ advance paa, but politics nti no nsɛm no bi wɔ sɛdeɛ esi ka no. Me kora deɛ, mepɛ sɛ na meka sɛ te sɛ deɛ akɔ advance yi, you see sɛ aban no wɔ ɔpɛpa sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biribi. Ɛna meka sɛ wobɛhyɛ bebree ase na osi a wɔfiri so yi, wohu sɛ akɔyɛ wa yɛ ɛnyɛ ne ɛkyerɛkyerɛ sɛ aban no ayɛ biribi a bebree koraa tumi ka sɛ wanyɛ hwee. Even Agenda 111 no, ɛnɛ woka sɛ dodoɔ sɛ na wɔma wie a na ayɛ biribi. Mewɔ ha nom, yɛbɛto aba, yɛnya NPP ni a wɔbɛtumi aka sɛ aban biara ne ɔnom a ɔsi hospitals ɛkyɛn Nana Addo Dankwa. That statement is true, ba mu ahe na wawie a na akɔyɛ asɛm yɛno saa no, wonya bisa ne sɛ pɔ so yɛ NDC ni. What stops you, Nana Addo, sɛ wode ebia nipa o sɛ mehwɛ hospital 50, hospital 50, ma mento 10 anaa 15 ngu Ashanti Region, 50 no, meyɛ awie atem nsa yɛ dɛn afiri ho nkɛ baa yei, wotumi de nsa kyerɛ ma yɛ wei na ano mete sɛ wobɛbue Sawua, Obebi afari. Ɛnora akyi. Saa hospital ne hospital. Oh, per the report no deɛ, ɛsɛ contractors no koraa sɛ ɔmo handle, ɔmo nwie. They describe it as illegal. So ɔno korɔ baayɛ na ɛyɛ hospital a na yeah yɛfiri ase. Deɛ nti imagine sɛ Agenda 111 na ade w'ani sii Sawua so sɛ ma wie abie. Ɛna ɛno nso yɛ regional hospital. Ɔhu. Ashanti Regional. You can imagine afaredeɛ yi, forget about baabi efiri biara, anka wowie te wo nsa firi anka obi anim sɛ ɔayɛ dɛn, wayɛ awie ba wayɛ na mafiri aseɛ, mafiri aseɛ. Ah, na yɛsi dan du lintel a, ɛyɛ asɛm ketewa ba wotena mu, ɛnyɛ yi o. Sɛ wo mpo baabi aduru koraa no, hwɛ deɛ teɛ. Nti what Nana Addo nti ne nti nka ɔntumi nka sɛ me wodi ah na hɔ na ɛka kyerɛ sɛ bɛka kyerɛ sɛ meyɛ Agenda 111 asɛ the promises were coming. Ɔhu sɛ du baabi Nana Addo koraa ne yɛfrɛ no King Promise. Ɔ promise saa anka yɛ mu 20 pɛ wode across Ghana, yɛ mu 20 sɛ sɛ ɛmu no kasa sɛ yɛni 20, yɛni 30, yɛbɛtumi aka sɛ Nana Addo ayɛ awie. Okay, sɛdeɛ ɔn sɛ yɛhyɛ aseɛ no, yɛn mu bi kan sɛ sɛdeɛ wɔwɔ kan yi a, ka wɔde bɛyɛ 50 kora na esi n'ani so a, anka wobɛtumi ayɛ with the awie. Level a wɔn ayɛ bi aduru no, ka wawie 50 ne nyinaa sɛ wa follow ayɛ agenda, yɛn mu bi afollow bebree. Baabi Wotumi ayɛ sɛ ebi baabi a aduru. Ebi aduru. Ɛna ɛna asukɔnɔ ma mpɔnde a na wɔn nya asase a wɔn wurawura mu a, ɔhene ne ne mpanimfoɔ aboa ne wɔn ne airport ɛyɛ ɛkora a wɔn hyɛ aseɛ late ayi no kora no, wohwɛ advanced level aduru no a, it means that sɛ deɛ ne yɛ mu bi soso no sɛ kebi a wɔhyɛ aseɛ bɛyɛ 50 bi koraa na ɛnɛ wobɛwie no, Wowɔ yɛ bi four- aban yi ba na wowɔ wɔn five- bɛwie a, to ne credit. Wowɔ five. Oh. Wowɔ five hospitals a wosi a aduru advanced level five, ɛne wɔsi o wɔnyɛ yɛnwie ɛne ɛyɛ adwuma five, ɛne sɛ nka wowɔ two a wɔwie saa five na resources na wode wie two a ɛyɛ operational, anka mfasoɔ bɛn na wɔ ne mmienu so ne deɛ nka wɔtumi ayɛ awie wɔtumi no. awie a ɛyɛ operational no. And so about the Agenda 11, so ɛno ho nsɛm ɛna ɔka no, but yɛnkɔ about the economic recovery. Ɛhɔ nso ɔka ho asɛm, ɛna ɛsɛ na ɛhɔ ɔn sɛ ɔka ho sere. Oh, but because wohwɛ menim, but saa debt restructuring, haircut no nso ɔka ho asɛm, but nea nti a mesere no yɛ akyɛw pa no a wampa no, because Ah, ɛhɔ no, no yɛm- deɛ, yɛmpa mo at kyɛw least sɛn. ɛsɛ nka ɔtumi Yɛno ɛyɛ Ghanafoɔ ɛkyerɛ binom sɛ nsɛm ka mo nyinaa mo ka bi sɛ yɛmpa Nana Addo mpa mo akyɛw sɛn, wayɛ den. Oh, because wɔn sɛ ɛni bi na wɔn sɛ Ɔsɛ mo nto aba ma no, wɔbɛbu ma kamakama sɛ ɔne mu de bi. Ɛyɛ typical too. Ɛyɛ very good question a wobisa. Sɛ sɛsɛ Nyame adom, sɛsɛ wokɔ fie akɔ akɔgye wahome, ɛnti sika kakra a waboa no de agu bank no, adeɛ bɛkye no na yɛse O de ni yɛn sika bi president- owó biara na adeɛ bɛkye na ɛ yɛse kana do ne bu bɛfu na ano nso ne bufuo wɔ Easter bi wɔ na yɛ Oh, nti adeɛ bɛkye no Ɔpem na soɔ. ɔbɛkyim ne radio de ato ɔpem soɔ no na yɛka wɔ ɔpem yɛse soɔ Nana Addo sika bi wɔ no sɛdeɛ ɔyɛ ɔyɔnko yɛ bi obi haircut. Yɛ President Mahama say gye sɛ ayi ɔde ne si ne nsa ɛbɛto so bɛyɛ 10 years later na wasan de with interest na nka ɛbɛyɛ ne daa. It's not a good experience. In fact, wama bebree na go Ayi through a- na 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 Mahama bɛka sɛ sɛdeɛ osi bu mu ana ɔmu ne yie, nti wo deɛ wo sika bi apaato bi a ɛbɛtua ma later na ate ei ɔyɛ bi aso wefoɔ nsa no ahwɛ wo nsa o. Nah, it's very bad. Nti and but promise wei anaasɛ menka sɛ promise sɛ ɛdin o, because all kind of say for now no deɛ, yɛn GDP no, the growth rate no ɛyɛ 7.2% ɛwɔ third quarter of 2024. Na saa GDP o, sɛ hwan hwan pp o, deɛ a bebree no ata ka sɛ ordinary Ghanaian no, ɛnyɛ paper work calculations ne saa nneɛma yi na ɛyɛ a yɛka o. Na nka ebi a wobɛfiri so no, na nka ebi a wose dollar no sɛ sie de Nyame adom ewura 2024 mu no, matumi akye no agyina ebi a 16 cedis no for this period. Nti no for now ne deɛ adeɛ a yɛ fɔ si mo abɛkyina gyina sisi a wode bɛsa wo man, nti wasɛm bi wɔ ɔnka nti because ɔno ɔbɛyɛ dɛn waka. Ɔde bɛ nwan afa baabi a ɔbɛtumi de Ebi aconvince sɛ no obi a ɛwɔ sɛ 2020 election no baabi na no ogyina simpie so na ɛkasa, ɛna ɔka Kufuor time $1 was 1 cedi, Atta Mills time, Mahama time, afei ɔka ebeduru hɔ no ne deɛ ne so no data ne deda bɛyɛ 16 yɛn no, but we will do everything to make wadane no sɛ na wo bobɔ ba. So say state of the nation. Yeah. Nti summary no, baabi a yɛ ne dɛ no, ɔbɛka deɛ aka no mu ɛwɔ buku mu nkɔ. Banana do nso wabere paa o, na onya ho hwee. Wafesi sɛ afei alone. na ɔba fie. Wafesi alone. Aye. And yɛnkɔ energy sector ɛhɔ nso Sɛdeɛ na ɔbɔ osi so. pe odu baabi a ɔsɛ ɔhene bi asɔre ankyia no, ɛne ne de sɛ de ɔbɛbɔ maa paa. Na wonim Ɔpem menim soɔ. ne briefings no ayɛ a ɔna ayɛ a ɔmo ka nsɛ nsɛm no kyerɛ, but ɔse dumsɔ no wawiewie no koraa, watwa ne ti. Nana Addo na ɛka ɔse ansa na ɔrefiri so yi no a ɔhande Ghana over de ama yɛn president, the incoming President Mahama no, dumsɔ is something of the past. Sɛsi a deɛ, we have a stable light a ɛsɛ gyina ne nan so. Adeɛ baako a ɛsan ha NPP no, ɔmo wɔ ɔmo no korɛ, ɛna wo a wonni ne no korɛ no mu no, wo nso wɔ no korɛ wɔ hɔ. Sɛ bia ne sɛ ɔka sɛ dum so ɛɛ sɛ mu a mote a, deɛ wɔtie me deɛ obi a baabi a dwumadie kɔduru biara sɛ ɔyɛ NDC ni Ɔyɛ anaa ɔyɛ NPP ni, mesrɛ sɛ wobɛtumi de wo nsa asubu sɛ dum so sɛ Ghana ɛni hɔ. Ɛni hɔ. Yɛnka nokorɛ paa sɛ dum so ho nsɛnsɛm so deɛ, Nana Addo wabɔ ne ho mmɔden paa. Mahama dwuma a ɔdi yɛ dum nyɛ Mahama time na yɛnya atɔkye bi sɛ Mahama afɛre no. Mahama ɛm sɛ phone na na ɛba Ae. Na yɛ phone deɛ. Mahama afɛre yɛ dundum so saa na Mahama toto paapaa so saa. Nyame anim nokorɛ paa ne sɛ the last 4 years deɛ, nkamɛka sɛ nkanea ho nsɛm deɛ, Nana Addo wɔn adi ho dwuma yie. Ɛyɛ kakra so. Na ɛbɛkɔ awie yɛyɛɛ 2024 yi deɛ, it's yɛ yɛ yɛnkanka ne December yi yɛto aba wie sɛ na Nana Addo wahyɛ de so wɔ ha wɔyɛ rɔfo sɛdeɛ Obi sɛsi a mo nyinaa mo te mo ntumi nka sɛ mo kɔ fie mo yɛ sure paa sɛ light wɔ hɔ. Wɔn sɛ Ɔho. light no, sɛdeɛ wɔka no, in fact sɛdeɛ wɔka ayi no, ɛnokora sɛm no sɛ Nana Addo aso comparatively no wabɔ no ho light mmɔden no paa. is on sɛdeɛ ɔka no. Na ɛkɔ awie deɛ ECG foɔ nankasa, sɛdeɛ n'ano ayi wadamfo yi baa yi, ɔsɛ yɛto aba wie no, Yɛwɔ Christmas nso a, ayɛ ana ɔmo bɛma assurance sɛ kanea bɛgyina so, because saa berɛ no woka kyerɛ yɛ so wɔyɛ ɛyɛ economic student, wonim sɛ saa berɛ no ayi factories ne ayi companies a ɔmo use light bebree, obiara yɛ dɛ ɛyɛ off, nti consumption rate no aba fam, nti ɛyɛ dɛn a light na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛgyina nan so. But some few weeks before the election, before the election, deɛ ɔn sɛ ɛno ne the sister saboteurs. Ɛma wokae sɛ me ne EC panyin no ɛkasa mbisa sɛ Aha, yɛato aba no meka paa. Yɛbɛkenkan bɛdɛn yɛayɛ rest assured. Ɛma EC panyin koraa ka sɛ yɛakɔpɛ standby generator. Ɔwontumi fɔ wɔn ani to. Because look at where we are. Nti woyɛ dɛ bɛka yɛ sɛ nkanea Nana Ado, hwɛ, yɛsɛ no ɔhu yɛwerɛ mfi asɛm saa o. And na ma wɔanya yɛka no, Mahama ne NDC ɔmo nyɛ krado. They have no excuse to. And one sɛ nea ntura a me mepɛ sɛ yɛhwɛ wei no koraa yɛ ni yɛ ɔse any debt bi a ɔda sector no wa clear ne nyinaa firi hɔ. And Meanwhile, before sɛ yɛbɛkɔ elections nso no, na mahu sɛ na manfo bebree raise concern sɛ ɛka bi a ɔmo no aboro de agu hɔnom no. Ɛne ayi independent power producers bi. Na ɔka about the inherited ɛno na yɛ sɛ ɔsɛ 12,000. Inherited debt. Ɛno na wɔsɛ ɔmo akla to sɛ Na ɔno nso ne pɛn nso ɛ. That is it. Ɔno nso deɛ, ɔno ne nso independent producers yɛ yi na Because sɛ na ɔsɛ kɔma that current update of the that's situation. what that's what is Ɔpem soɔ. state of the nation, the state a yɛwɔ mu sisiɛ no na ɛsɛ ɔde ma yɛ, but Wotie Kofi wode yɛkɔ Boakye. back Wokɔfa to 2016. 2016 na no. Me feel sɛ Mahama bɔ ɔno nso bɛmɛ the state of the nation address. Oh, ɛno deɛ sɛ wonim sɛ sɛ ɛno na yɛ ɔmo to ne din the The true true state. Wow. Dabi, sese no Ɔman bi ɛti. sese no President Mahama ntumi mbɛma the true state. Wowɔ abɛn mu a na wɔka sɛ yɛ true, wowɔ opposition a wɔka the true state, ɔn sɛ wɔno Oh, wei na asɛ na former president elect na watu kwan, nti ɔno ampaa ka owie yɛ na ka Ɔno nso bɛka wakɔ ho. social media de Sɛ sese watirete aba dedada ba sese ana ɛm sɛ n'ani sɛ ada hɔ. Mahama sɛ n'ani ada hɔ o, nneɛma bi wɔ ma no ɔyɛ ɔno abɛtua kasa dɛ wei deɛ concert menyɛ bio. But meyɛ sure sɛ ɔm you know ɔbɛma yɛ ɔno nso bɛma yɛ de sɛ Ɛna meka sɛ ɔba a watena ase, ɔbɛka sɛ the economy, because listen, yɛnya finance minister ɔsɛ they are leaving behind a strong and a robust economy. Nti wo nua nso ba a ɔde ne MPs ne especially ɔgya hwɛ so finance minister no mo concrete ɔmo sɛ, is that statement true or false? Ɔsɛ before sɛ ɔbɛyɛ no koraa no, wadi kan aka ho na ɔhyia a ɛsɛ Ghana Pentecostal Council, ɔmo kɔ sra no, ɔka sɛ sɛdeɛ economy ne teɛ no a aban no pɛ sɛ yɛgye di no, ɛnyɛ saa na teɛ. Ansa na ɛyi no so ɔmampanin a wɔte so yi nso saa bɛka na n'aban ka kakra na awie, ɔbɛka sɛ nyɛ saa, na finance minister so de bɛpee so sɛ deɛ ɛde mam no ɛte sei. Wobɛka nso a ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔ sɛ yàwé nam na asan ama n'aka dompe no daro ayi no obetumi asa aba biem, nti no wei na ɛnyɛ nwanwa ti Ghana fɔ yɛ twɛn ɛno no mmienu ba. Yɛn ne nompe no. Ɔmo deɛ no so ba. Wei wi nam na n'aka nompe. Yɛyi ne no ba na ɔbɛka afei yɛakeka bɔ ne. Eti maame nto aso, ɛna ɔbɔ infrastructure so, ɔsi infrastructure no wayɛ 12,000 kilometres of roads, nti no menim wɔn a agye bere na wɔn tie no, ebi a wɔn ntɛm hɔnom no ebi a ɛka ho bi ɛna atumi akɔduru that. The way a NDC baa ne ayɛ akwan na wabobɔ 100 kilometres, NPP baa ɛne ayɛ akwan ɛne 100 kilometres, ɛne nka Ghana akwan nka awie. But nka awie. Nka awie o, but the issue ni sɛ akwan no bebree wɔ hɔnom a ɔmo no yɛ a the life span of saa ɛkwan no ɛyɛ very short. Ebi wɔ hɔ no a wobɛn sɛ ɔmɛyɛ kwan no awie no, 4 years time no na ahyɛ aseɛ san tutu. 4 years. Mekura ahoma no mɔ eti no the life span of yɛn roads no is very bad. It's very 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 bad. Maza adi na aka 4 years time ɛkwan etimi yɛ nsuo tɔ a na ahohoro bi kɔ no, woka sɛ 4 years. Serious, nti Ghana n'ankasa no akwan no deɛ, yɛn politicians na ebinom ɛyɛ nso so the life span no, ɛna wɔn sɛ me nua editor in chief, wɔn sɛ contractors no nso so wɔn wia before sɛ wɔn de final payment bɛ ma wɔn no, ɛsɛ engineers kɔ kwan no so ɛkɔ inspect ansa na wɔn issue certificate. Ɛde ama contractor na ɔde akɔ akɔgye ne sika. Nti the engineers na yɛ ɔmo no, inspections bɛn na yɛ ɔmo no yɛ ɔkwan no ho a, sɛ nsuo tɔ a na ahohoro saa coal tar na ɛde kɔ no? Oh, Wey engineers question o. Public Accounts Committee. Nti, ebi asɛ wo deɛ- One of the ebi amu bisa governor Serious. Bank of Ghana sɛ $11.9 million bi. Asɛ no wɔtua wɔ abere a ɔmo wɔ adwuma no yɛnyɛ. Ɛm sɛ Palugu Dam no Ah, issue na Palugu, wɔka, yes. yeah. Ɔmo sɛ final payment. Final Meanwhile, payment. ɛhɔ koraa no, ɔmo clear site mpo. Yɛ adwuma yɛnyɛ nwie ba, wɔtua final payment mm. San sɛ Deɛ ɔka yɛ certificate bɛ na. Deɛ ɔka yɛ, that is the true statement. Deɛ hin? Sɛ ansa ɔn sɛ time yɛ ɔbɛ raise certificate no, sɛ yɛ bi ɛwɔ duro ayi na wɔ ɛwɔ sɛ engineers na ɔmo certify. Nti wɔn a wɔn di yɛwu Engineer. ɛwɔ ɔman yi mu, ɛfa yɛ kwan a yɛbɛyi wo kwan, wobɛhu sɛ ɛyɛ fɛfɛɛfɛ, wakɔfa so, wohwɛ a wɔn ayiyi akwan paa ba, wobɛduru baabi no, ɛnni afe ne fa, wobɛduru no atutu. Ɛyɛ yɛ engineers no, ɛnyɛ politicians o. No, politicians Engineers deɛ no sɔn deɛ. Ɔmo na ɛyɛ na ɛnu nti na saa 10%, 15% issues no wɔ. Yɛno no saa 10, 15, ɔmo tua ma hwan? Ah, behind ɛno no yɛ behind the scene. Ah, wɔn ama yɛ. Abɛyɛ common thing o. Meba, woka Ɛno engineers yɛfrɛ no engineers kickback. woka Wotie judge no, woka wotie judge no ne sit ɛnɛ yi no ne ruling no, create, loot and share. Nti wɔno na wɔn bɛhwɛ ɔno na no afɔ ɛbɛ ɔba adeɛ na bɛka. You can't blame only the engineer. No, say it's your profession ɛna because say your profession nti no sɛ Kuroma no, wɔn na gye, wɔn na gye bribe anyɛ ne profession, ɛnyɛ sɛ ɔyɛ professional bribe taker. Once a politician, Obi a it is labelled on them say. Obi a kye nkurɔfoɔ a wɔhyɛ black ebi ama mi kwan a wɔakye obi a wɔgye bribe biara, ɛne profession ho na wɔde gye ne bribe. But wɔn sɛ minua Kofi, wɔn sɛ ebinom wɔ hɔ a, baabi a wɔn no, politicians yi, especially yɛnfa ministers yi ɛne DC foɔ ne MC foɔ bebree na bɛka no sɛ ebi ɔnyɛ technical person, but you being the engineer no, you are a technical person a yɛnim sɛ ɛno ho ade na wakɔ akɔsua. Ɔno engineer no Enti no- ɔ grant contract no ɛma obi based on deɛ obenya. Nti no Ɛna ahanom no, yɛsi yɛkɔrɔ cartel, minister deɛ wɔ mu, engineer wɔ mu, DC deɛ wɔ mu, anaasɛ MC MC, deɛ wɔ mu. Ɛne nti ɛba obi ambere mu ne yɔnko nsuo tɔ a na ahohoro no na obi ate no baabi. Ghana neɛ ɛwɔ no. Ghana. Wode Me nua Kofi, but ma me ntoa so with when youth and empowerment. Hey! Ɔse ah, na mean ɔyɛ politicians no, ɔmo yɛ campaign, ɔmo nsɛm a ɔmo ka no ɛne realities. Woka asɛm bi na nfa mɛ ne gye saa asɛm a wɔka no sɛ ɛyɛ a ɔmo no ka nsɛm no kyerɛ sɛ yɛ nɔkorɛ no, ɔmo anim nɔkorɛ Ɔmo no. wɔ ɔmo no korɛ hɔ. Exactly, but wonim sɛ tie Nana Addo n'asɛm na ɔka, ɔse wa create over 100,000 jobs for Ghanaian youth, ati ase, ɛna about 1.6 million nso so no, wa create one or two youth in entrepreneurship nom ne saa nɔɔma no jobs ɛde abɛma mo. Meanwhile, campaign time no, yɛnya yɛn vice president a sɛsi ɛ na ɔno bɛyɛ the flag bearer of NPP sɛ they have created over 1 million jobs. Nti Nana Addo no figure yi a okuta as 100,000 jobs no, ɛne the vice president no figures na ɔno nso kuta over 1 million jobs no. Over Nti- 1 million, emu seven, emu 300 sisan yɛ public sector, emu 700 private ne ade ade, but ne wei nso sɛ 300 one. Ɔsɛ 100,000 jobs. Enti no, ɔmo no ankasa no, nneɛma no bebree wɔ hɔ nom a wotumi sɛ ɔmo yɛ campaign ansa ɔmo ka no, ɔmo anim sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ nso so na ɔmo ka. Agriculture and cocoa, in fact, ɛhɔ ɔbɔ so, but per records a meme wɔ no deɛ, for the last anaasɛ for the past 2 years, 3 kɔ 3 years yi no, wotumi sɛ cocoa sector hɔ nom no, ɛka nko ara na ɔmo Yɛwɔ boro more saa. to talk about. Ɔmo boro kasa. Efiri ɔkyerɛ kɔ Ashanti Region in perspective wɔ hɔ. Wode ma memfa me number no nto dwa sɛdeɛ